wajapade bi akodi konfuo bi ho ana asofo bi ho ana maram bi ho ukọ ne fi no ma pure water kora menno e be sere ya hemfo titiri ya Asante Region ewu obawo nti e be sere ya hemfo no ye ho abatan titiri ya Asante Region ahemfo ye ho abatan yankasa adwuma seye kofo wadawroma ye sere mo se nyansa pa busuafo ye ne ya hwefo de munyi ye mfirim Nana yawie yabom pae e de ama obi e wose obo bi de ma ne bia se e de ebiem na aka nenia de aka e 2025 no yewura ma wie no e be sere ya hemfo titiri ya Asante Region ewu obawo poison eba ti mesre se ahemfo ne de me de bia me ka se ohene bia da makoma so unni poison adura frame wo fie me ya baba ya amaw enye se me baji usika mia me pese wonyini che wo wie so a obetimi atrai betimi asansuo na de poison agum na de wonsa akọ na wahwe se empire na onum mu yam wo de wo ya ma nipa no se grassi ana obi de poison agum nsu a mebenu ma na nsa a mebenu a me yesam de me nse kon wa be fa se glass ne pai se vortic kura ni kura o na obi a poison na o se gifru se wo fa ya na gifru se fa ya ndo e ton sem 2 times a wo be fa bi ma na aduane kura na o yire be ye na bibi nti eduro mu a wo sa ko mu a wo se kagu a chance ni nyina be kagu wo poison aduro no na asema ka kuma wuda na bi na matiti metete won sa ho se ehia na won sa ahemfo no ene ahemafo no o meta didi left and right nti won sa otitimu tutu nsam yenu na wadi bi jainia real pa na se we de nka ya gayo edro nya fe na akodi akọ ye no aka se edro no bebo ho ban ukọ yem kura na emom no oyesa wo kom a ade didi besi amom se de wo be di akọ yem se nipa ne yire okura no de bu wonu mu a wo be fi nti be di bi akọ yem wo yesa edro no menia meye na se afia da ya nimi no nananom binom awudu be hadwen pa na ewa amanyofo ne so ena sisi no omode ba ahemfo no so won se ewiase tembia no wo ya bo akokuo na ate ho a tembia no to nani to se bia na bofo bi dada nti e be sere ahemfo no ye ho abatan titiri ya Asante Region ahemfo ye ho abatan yankasa ye ho abatan ti e be sere wo mu ena afutuo poison achi ni kura me sa wa afutuo bi a me de ma wo na de poison nam so a ebani ohini bi wo ho a na henkwafo wonhwe wo mu yie adidija woni na yiri na ode ne besu ayeye no ebia na oba na kura anwoda na okohu oba foforo no onfa sa aba na nyehwe oba yesu na no aduane ma wodi ahonhom bebre benam a poison we poison wo na asa wo anya wo ba nyam suro ene nananom wo na fa wo kodi akiri afi no ahya se okrokro afi na wo ko on say wo poison bi a friend denchem nyoma enyoma e dangerous say the Fred ne ma wudi na wu a doctor bi antimi ni tete da say what the poison da me na me ka kire eno na tete no say akwala bi ye wo akwala bi na seben ne nyina so na dwene ne nye wontimi twetwe ne sen ye se eyensuo ba enti yemfa ne nko no ye kwa ane de denchem no ma ne bia Fred ne amenadi ye de na koto ade ba che no wu esi munko gya na kwan asemwasi ahemfie esi munko no mabosom die mfa ne se menu mienu na bia ye kotwa obi board ye ne menu na bohye wo se na twa be se nya na twa ye obi so omi hu se wutwa wo se ne ye nkonko no mabosom ade be kene wo a obewu no na wu na wutwa ye ni abo obusuafo ka chiame na wo de wo kwakọ no mabosom no wo mpe wasema no de denchem nyuma ato die enyo na aye enso no akodi ni wo obedi ewu de bia metu obi fo se woni konfo bi yesi kasem wajapade bi akodi konfo bi ho ana asofo bi ho ana maram bi ho ukọ ne fi no ma pure water kora menno
ade fie na adidi ana eya adwuma na ade ba anya wadonfo no ne onua no ndu ko didi ayede ti so wose wo no bedidi e wono ne mienu nyina nto nsa nidi yemi ani na ho ye be sere ya hemfo no a yitimi kotwa asase nye de ama ye mpanafo obi aso okonwa ekọ 30 years ba bi odi ne tibeto kura woni bi mpo na awale mpo abọ no ahemfie na wonte ho no ɛhɔ no ama na baabi odi ntito ahemfie bɛde na ɔde ne yere kora akɔ hɔ na sika be mpo no wɔ no ɔde akɔpo ɔbaa wabɔbɔ abusua sika no akɔsi dan wɔ nkran enu da bɔne mpo ma wo matwa dwan mpo ma wo nkonwa bro nye be akoko sika kɔ ma ne bi na obi di 50 million ba so onye drum fa mu nsɛm a ada no onye nti ye drivers ɛne wɔn mo ma aduane ne wɔn mo som ye ne bɛ sere nye ni nku wɔn ye ma ye ne nku wɔn ho wo de wonni bi kura na ma ne hu sɛ bi na enni hɔ kakra afama no hu sɛ na nya bi a ɔbɛyɛ nenso wutimi kɔsoma akɔra kɔfa sika we bra kɔgye sika we bra ɔba a wogye awoma no obi ne sɔvia bi na yɛ adwuma nsase a wɔtɔn de sika ama no enkrata akɔra ada hɔ onye ma no location yi wonye ti obi man kakra se wona aben no poison wa ade na won poison tete na nipa de do ene di nkonwa achi o enne sika na di nkonwa achi to wahene waya kaman mesere se wo mo di wachi mo so nya kaman ni bi na ja body gas fo na otua sika mo wo mo no na body gas na nkasa be poison waku we dey futu kase pa na ade ma envi so kase o be poison waku hwa mpanyifo se ka ahwe ase yenkam asem sa ahemfo ne bi wu ene yese yenkonkɔhwɛ de ku no a munua poison fa eduabɔ fa bokom na wa konwabo anso na aposa aden obi apam ne ma fira konwa ne ho ene wakɔfa nkorofo hunu ku baabie na sɛ obi bebu wonja wona de wa wogya wona yɛ yemfa ye ma no nhyehyem ye aduane a yedie no obi ntimi nka nkyerɛ wo ba sɛ men poison o papa da abedin eso ofa obakoto abrochire ofa obakoto nkran se wa na abusua de me so me banko guo na me wukura me nya hwe ena wayi wo ma ni nyina afira konwa ne ho ena se be wakɔsesa nkrofo do ma be konwa ne ena wo so a wonsa nhwe o mu yie ti e besere ena wo mo so a wo mo de santehene nam no yen kan chom so ma ye bi a wo nya yen kan so ma ye bi o mo nto aso o mo de nam sasa ichirem na o mo de santehene nam se ka santehene kura fa ne bibia nhye ne nsa ayu enda santehene ne menye fine se dem ye bone kura santehene ndimi nka me mo mate ase santehene oni yongo so no waka enkonwa ne mom na ye adwuma enti wo de santehene ko se okokinchima na kwai enne me mapam amanfo bebre ate ase se santehene yenye na duro yekodwa atoa me sasem bi ba me ho na fa santehene ho a me kodwa atoa e wo sikadwa kofi ho se ewura wada horoma asem we na abeto menim na mmom chire yewura ma me ne ba bi ye dare won fanto me nkoye na duro e de aduro na me koye e ye dwa atoa na o se wokọ e won panyifo ne mmom koye fa so kodwa atoa no location wo ha ya so me nkyere akwa bese abeti a media yi ene nam na eguso nyina meto no 20 pesos so me nche mo location no so tia sana na neka se me kira akonfo no kwan ya fa so kodwa atoa na ade bia ye wura mfana dwene nka asem ti o mu hu chambers me nkyere kora ne mmom omo de ye wura nam na mpese me kire mo se enantwi a mokotwitwa ye enwan ya mo de ko ma gye awe kwa wo amfa okay so tia se ye wura ni nantwi o edu nantwi we no wa de be me man na ne bedie na me man wa me dada na wow tera de ba ena kristo fo wa sem bi o mo kan si siga gete nyame dia eso tia so dem no sere wan sidi so tia se na chese e ya hweyie na afia ye ko wura mu ananom nhwe okay abusiafo eno no ade ba ko a wo mu ni se akabiem ye nuanom tachimanfo mesere wo hwɛ ewiase a yɛte no ho mpanyimfo se otan wɔ kwadu a yinimirika yeninam tachimafo ye niema bi wɔ social media sɛ ɛboro nkyɛmpem na ho nkyɛmpem ɛna ma se dumu
e ka so mbeba kurum ho eno de obi a nka ho asem unim se regional house of chief omo se we president o so we regional house of chief what Techiman omo president na babonten abeka se omo osre santehene se de si ye no anye ye unim se ye nuanum mabunu bia sa babonten se ohene ne metwensan na me ma ye nuanum Techimanfo anase bronchampem na omo ye sa oduo no babonten se santehene ye mpa ne chew e wo social media enti mo omo nka se hene ne chew pa na ye papa ne bepa ye no santehene age atum na emum de besere ne se media mimi black power de me hu ne se papa na beka nyansasem enti ye wo mpanyimfo bi se wo Techiman ena sa ne ma we asi ana sort ase de enti de bia me kasa asem we ni se Techiman asem na si ye no me ko obi tama se dumu ba ho no yen kan hye nananom ne Nyankopon ni munyam se dumu de ka anasa aba akora twere ka ho ana eye social media kasa ena anto ho ase ba wo ko se bas enti ye nuanom na wo se ohene no mla metwensan no wo metima ba do manim ba se eye bas no wo ne se no ama yehu so wo muni ana so ti ase asem na aba no Techiman na ho ya amanfo emre kun no bremu no ekun si ma Techiman dane amanfo ye wura se etu epen so na ode wo ma Techiman man hene se ontena ho ho ya amanfo hweta no so ne Techiman enti se Techiman anya amanfo akwa ben na santehene betima nya ta no so hwe ye wade bi ho a yemfa nkwa adwendwen mu sa ne ma we nyina na mo kofa aba no ehun hia sa ye nua no mo ye video ya mo ye anyam bia mo ye kontehene mo ye achiame hene mo dibire wo Techiman ne sen ba mo ye mo se bono chantum youth bono champem youth so ti ase ye besra ahemfo na e wo Techiman ene ne mpatem hwede bia me kasa ye papa do ma hene ne nsem a wo ka no oni di obi atem o unim se ye papa do ma hene se woni ye wura e ba betwa odwira waka aka manya video ni bia hwe do ma hene kai osaje fo se ade ma bedu e do we dey izam sunhwe video ni wase ba yire no kura no mo nyina edi abo se minim se nko odwira kyai ono wo twaka wo mu pa so ti ase e ba na amamra ni amani mu a 25 years eboboso we di ye na we di me do ma hene ni ye wura beef no na mani gi o so aka because that was it ma e be di mpuntuo na be ba na e di mpuntuo ni niema na be ba so ti ase unu se ye wura na niema bi wa na o yesie ene da ma hene nti ye wura de niema ebie so niema bi ana do ma hene so na won so nim no ene na me wura da woro mo won so ni din e se ne obodo ma hene a obi ehu do ma hene enso first ko nipa do se ne nim do ma hene kingdom ne de nkaka aka ono so pagya ne de enti ne nye beef a ebekwa wie de ye nuanum bi no eye so ti ase ya fa ne wake up se eburu nchampem ya wo kan obi ti aburo kire o woni santini nete ho obi ti Techiman woni santini nete ho obi ti doma woni na mo hene na nkasa kura wa ne santini so ti ase ye nhwe mbra ye papa doma hene eba regional house of chief ebe president e na obi di ye no obo ne dom se ne baaye edi no bi di ye no ne ka akro bi amfa twa kwanti obi anyo no tai obi anya hwe enti ade na ye nuanum no mfa saa do ni bia sante di ye no na mo se ye de ye be pra obi ye be se ka ye be we die na obenya firim so nti saa mo video no mo ye no ye be sere wo mo omuntwa so na nkofo asem bia anya dai ama sante hini ntimi moabo ababene no so mo nkoto nhye Techiman so da ensi da na wasumdwe ma wo so ti ase ne mo aboa bia peso odo ne sarade a osua preko de bia me kase eye mo Techimanfo mo ebonofo mo anwonafo mo tese tribe no mo na maboa ma asante aye kese mu nimu anka enye so ti ase mo nimu a enye ye ne mo fele se wo be kan okuro mu kasa mpo o mpesa asante beba o kasa mu no o kasa wo kan bia so asante ne namu nyina ya kanfo enti die ne kasa twa sa tokon 1956 ntokon no mukukun ye no atwam o eye mpuntuo na obi apire o so ti ase enti die na kire se anya mo na mo share wo hini ma na be kan asansem ye fensem kontini ensema obeka yi eye mo na mo share no
e ya hunahuna ni hu hwe president na se ma obekan boni be na ewom se omukro mo pekwampo onwo ba no mo ne santen na ba betena se akasa otan be na wo ho enti ye youth na anyambia ye ko sansam huni ntokwa we ya ye ko no anyambia e betua ka bosom yana eno ne ase bisa wo se emeburu no ye bisa ye ho enti se okuro mo hene ko ba bi ne ntokwa kasi a sojafo ni police wo bebo ono no ho ban o na we na sebe nkwasiafo na wa ahimfie obi a wo bi o ande se ba bia efie bia mensem kese enye otumfo ahimfie mpo enko na sebe nkwasiafo wo ho ukodom a ebi wo ho ukotachima ebi wo ho ukọ wasa kuropon abi wo ho ye wa sa nkwasiafo no obi wo ho a enye wo hene bi na abo ne pa o mo pram so di pram so ukọ nkwasiafo no bi wo ho so te ase enso yenhwe asonase yenhwe alaba yenhwe anwonaga yenhwe sawaba yenhwe mozi zongo ekwan ya wotumfo afaso ahyehye eti se kon ba wo na wo se wo kọ no di na obeye santifo fefa tribe no obi ahene dagoma hene wa ha frafra hene wa ha wangara hene wa ha kusase hene wa ha angonafo hene wa ha fantifo hene wa ha enti asem bi sia yekọ botwo ye kokon a wo hene se kokon a betima yi hu afirim wontimi nyi hu afirim ye mu sese techima mu wo sa niema ne bi wo ho ana yan na mi hu ayi bono region no na re traditional area na techima akoyese swon akwase Madagascar with South Africa utia njense etan na hye omumu se asante dikan asante ye hyehye ntina ye ne omode ntokwa no wo ye ho hwia enye wo ye dan wo bebekuma se me ye dan me batachiman so ti ase enye pa yire mpo a na nse manya gere bi wotachiman yo emfensi abusia na na enya ge wotachiman dia munta ntwen no final na akwa ata akogina oh tachiman station wona alam ta ombesia ho so mbabo mi dabi o se wo makonta no nso benya ge ho dia tachiman afọ akonta no omumu akonta ba dia ye ba dia ni akonta be di ngoma so ti ase enti se ntokwasi na kurum ho onse na nsen na kam ya me se me yetu aduru a chenkrofo na uti di na nsem na ekọ na awreho ese se oboabo adoma no na ukopira obi ba kora mfa so be na wo so enya hwemfi enya nkeke hu mo ma baako nipa baako na wo ye den so a anamu wadi kan ne to eto na enye sa ntokwa wei unim se na nsen a na we sori a no kasete asante hene unim se o mo se TikTok no o mo agi asante kasa na tum anya TikTok nkwa akra Google ene Google kamemtie Google uko hono mo a nai na twi na obeka twi ne ba ono abetinya atwere no brofo de ama wo eda brofo so na apesa wote ase wo twi a wo de beba de ama wo enti mesre youth na omo de masore se omo de yato maden asoden aboden no omo njai okay aye fasi ya bye omo njai fasi ya ne nso me mpese omo video bi beba bonten bi omo nyabi fasi ya boko na etu ntwa na ye besre ye papa abiam onse ye ko nkranza no danso nek danso abiam na wo ye papa abiam ye na me se me de me yeku o ade me de be president danso de minyanyen no me chene by force wo de wo ha be hu president de oni ye ma ne se sika ne sa o ta omo de wo mo tu omo fo mo mfa no party be na okojo me de ba na soja ban so no so me eku na me de ne ba o me de ku na me de ne ba wada ho osan ne bo achi oye eku de Rollins betra eku na me de ne ba ade a yem se etimi che ode o che me se ma dey sa wo man na mamra na wo pese wo jetia me busu sesei ku nye obi otu oma oye ku bia no ye omamboni kan kire me se Ghana ye nye sewu omo ye eku na omo wo mo hwa Africa ha na omo ye eku ni na kuro ne nkoso ekoso Burkina enkoso ana factory bia wasie enye ku an ka betima ba ti wo be bi Ghana me de ne ba me police for betu anya me nka ho se ma ye dey sa wo so wo do anu aka so be yeku na no we police ya kire na omo ko bubu tachi ma man na mamra na Ghana anye ma adwa ye ne be ma nko ba to de tun kwa ye adwa hwe boni ye ko so hwe nanu ye to aba ye nya mfa president crazy so hwe japade a o man japade a o ma sera police ko hu wo na ka me bo mu dua bia abusia wo ba chime me ka se me ba boa mo ada wo so ku dia ka so be yeku a wo betu aba yegu etia o man na mamra 19 netia mama 19 tan ne ma na o mo sese no na Ghana japade no mo sese no enti amra no so onye eku
Ah, ajapade no se wonye na wo se ajapade a wo se ajapade a wo de wo tu aban agu na ade obi abe mehu obi o papa na mde ne ba no mai bone na wo se wo tu aban agu na wo to wo ye de enti ma ne nko pe party so president be ni Ghana ha nti me ma ne mfa ne president be ni Ghana nye na ade kwakufa na president ya tu no you woni wa na atu no kopim se general 7 funu bedu no no Ghana woni Ghana no anya de so kwakofa gold bi anko de ko Dubai ma kwache no no mpam chew na ehwan ya ma mo fa asem nko sha akora onko fa gold bi anfa nko hwe ade a me di posifo ya ho ne se ka no ma pakisi ba bia na nipa ntim na nipa tim na no mo fa nipa na o me che no ma bote no do so ma no nka anya bone kwaso eye dwedi a oman no ne adwumakuo bi die enti anye bone kwaso na nipa ne ante ase anye nyame na me nka be puman kwala o ma wu ade na ya wo anya kro no de krata ba bonten kire mu aba anya kro no de na posifo nim na police force akwache o dabi se de esi ye enti ye wo gold we nyina na ya na se wo obi de kro no atoso wo krom na kromfo wo sa posifo di ka be bo ho ban ni hwehwem ni hu se ampa wo ye kromfo ansa na Ghana ye tu gold na Ghana ye tu gold se na de wo te na Ghana no ye free to gold wo bo ase ene adaboase gold no nti Ghana ye chefa wo abusia ha ne de da bi kire mi mu Ghana ye chefa wo mu a ya pake egu ara ye chefa wo mu ye mpake ngo bate wo mu tu ase enti sa gold na afiri hin na enti ekogu ho no da no enti sa gold we mo beje afiri ga yi ye wo sa de we nyina na ye sa kwaje bosia na so to wo to banche na wo ton no obi beto so de be ko de odeko wo to banche na wo ton da bi ye wo sa japade we timi ton ene ye sa kwaje bosia ye ntimi ntua ane ye de ye port nyina ko sisi place yenim nyansa ye de be bu mra na we nkoton pre na wo kra ya nche wo me be de obi ba ne ye ncheme yenim nyansa na ye de be bu man no ya nche me na me de obi ba mra be bo man Ghana nyansa na yenim ya ncheme won me de me nye won se menya wo ene be chim no mi That's oh yeah so be say so be say post for ncheme ne ncheme no mi enu wo si mpanyifo we nyina nim nyansa na se me no me de me kofa obi o nim nyansa de na bade a wo se ye ncheme na nya bia na aka hwe gold bebrebe na nyansa wo ho no manke ya be sa ko ene chimi chere no ya be me de me ka so me de me bodia emra ni nche bia na wo de wo ye be chewo no na wo wura fi me de me ka so emra ni ntimi nche ba ku de emra timi chew sese so so be yeku emra timi chew ti pa chew me kofa obi aba mra pa chew ansa ni asori ansa na post fa chew so wo kan wa sese no na me o mo fo masema na hwe o mo fo asema pa ene se ye edua me bo mo man kana fa me nya se de na ye nsori so na ye nko ni nya ka ba besi say o man baako sabe se ni optie bia Ghana na ne nyina ye timu kane na ye ahoden wa ahoden wani eden na akona afom nsase ene ni nyina be ye kuro baako enti no saje force ade agima bedu ne yire ye santini me fa video so ma ka kire o papa be agima bedu baby wadi birthday na duru on pause pardon no so anya di on so amesi ye wa anya di because nyansa po ene ne ntebone enti mesra mu video mu mfama ira ya ne ntebone da kokra obetini invite ye keke on say ye papa bia o try se ebon champion do mo ye do mbejai ba o free ha no masa kotobo asi abuja ye de asi bidi ni abusia pani me twas be I obesa ewurum bidi ni abusia pani owusu aduomi me ne black power na edi nkomo no mani ye yo intina ye wo honom ye nyina ye no dodo ho ne ye kan ye ho emum se ne be bibia abekọ nka me so nkonyi obi bone na kama ye real ne wo bebre ko nyina ye kama e kama wonte ase a wo ye den benya asotwen e wasase so se de na kan anza na sa heavy bi wo na bonsam gem bi wo no kra wasa akwa akofisi ye mamumu ene hwa waje ahene wa o twede mpo kwa me wada wuruma wonsani sase ya wonsani asuo ni asuo nsa abosom ni abosom nsa moti ahene nsa osoro wisi nsa omofo nsa sasreku nsa wo kaya nsa tadenchira obeje nsa atoso nyama nsa kunne nsa wo baka nsa asosu bi nsa sikadwa kofi nsa abosom ni asa matwa hye oman Ghana mu nyina mo nsani ofo wada wuruma mo amhwa afu ya kakakra bi ene ne ya dafu aduonu ne senka ye lie mu de nka aka 4 days pe na nka ni gi aba ye sere se nyansapo abusu ye da no nyina ye yire ne ye ma ye sere se wo mo hwe yen wo mo yire ne wo mo ma ade bi ye da obi akoma so bia no obi bum ofo ma da wuruma ye be sere se mo nyema yen na se mo yema yen a ene yesu ye ni beji ofo ma da wuruma ebi mu ko asore akote atiem ebi mu so wo ba mo so abebo mpaye na so ni nyina mu no mo na mo ya kandifo mo ne yehwe musua mo na mo boye mabto ma yeso ye ba mabaso ofo de yesere mo ne se awumawuo kodanda sikahye amani hunu abanyamane ohina mane kuramane konkonsa watimi wakame adwuma seye ofo wada wuruma yesere mo se
nyansapɔ busuafoɔ yɛ ne yɛhwɛfoɔ deɛ munyi mfirim obi a wɔhwɛ yɛn ɔhaw da ne so amaneɛ da ne so adwuma sɛm ayɛ dendenden ama no etumi kura ka kyerɛ obi sɛ memfa sika nkɔ fie na wode kɔ fie a wo sika bɛhye bɔfoɔ yɛserɛ abusua no yɛ den ahɔ na ofiri sɛ yɛsɛ wo kurom pɛtɛ du nam a ɛdika bɔfoɔ yɛda woroma obi a bibi nti ɔyare da hɔ sɛ wafom sɛ wɔmfom yɛ bɔfoɔ mada woroma yɛserɛ mo sɛ bobɔ ne ho ban na afei watumi atwa akɔ n'anim na aboa no na bibia yɛ yi ama no bɔfoɔ mada woroma adeɛ a ha adwen a da bia mi so frɛ mo yɛ ma ɔmo kɔ awoɔ so a bɔfoɔ mu firim bɔfoɔ mada woroma ɔmampanyin kofoɔ ebesi saa nneɛma ya no na yɛ obibi a yɛfrɛ no sɛ cash and carry wamfa sika nto hɔ a yɛmfa mhwɛw nanso ne nyinaa akyi no bɔfoɔ de na ɛwɔ mu ne sɛ tete mmerɛ mu no sɛ wɔbaa yɛ mfomsoɔ na sɛ ɔfa ne kunu akyi anaa wɔyɛ ade bɔne bi tie ne kunu a ɛduru na woɔ so a wampɛ mu anka nokorɛ a ɔbaa no ɔntumi nwo da gye so ɔpɛ mu aka nokorɛ akwasi kɔkɔɔ se daabi woka nokorɛ wo kunu bɛgya hɔ nti yɛnkɔ yɛ operation ɛno ne yɛwuo bebrebe bɔfoɔ mada woroma deɛ wafa ne kunu akyi deɛ wafa ne yere akyi a bibi nti wɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ bɔfoɔ mada woroma ma nipa ne nka nokorɛ na fa wo nsa to abusua no so na nsiesie mmra sɛ nokorɛ pie a ɔhaw bi ani akyiri bio panyimfoɔ sɛ ɔfe akyi ɛni abofono bɔfoɔ yɛhia sika sɛ wohwɛ yɛ man mu ne aburokyere no mu a bɔfoɔ sika nni hɔ yɛsrɛ sika yɛsrɛ nkwa o yɛsrɛ boanya yɛsrɛ penya yɛsrɛ sɛ wada woroma wobɛma yɛnya ahoɔden ne yɛtumi ayɛ akɔduro na wɔboa yɛ nnua no wɔ wɔhwɛ yɛ nyina obi a wɔhwɛ nyansapɔ biara no mede 30 years aka ne mfie ho deɛ ɔmo ka no sɛ subscribers wɔ subscribers do obe subscribers wono so so ye to ne nkwandem ye masika ba ne nsem enanye obia na betimi atena se na wa pasika opabosia na odi akoto fon na okoto fon ni wi a wasa akoto credit di aguso na odi abehwe nyansapo da bi o so otimi nya bibi firim ofo wada woroma obi a wase ne credit obi okura wo hwe mpo na ne fon di firi ne nsem ehwe ho ofo wada woroma nam nyansapo nti ofo ye sere wo se mummo kwan to ba bi akwan ni obi ankrata asem ha no obi adwuma asem ha no obi atete ha no ade bia obi su a wo hwe nyansapo no e be sere mo se mada woroma munye mo wonu nyina ta preko enim sebe odwambubu bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woroma ntuma ye fe ni din de sɛn ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na amerika sa sɛbe ka ya twɛ ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ni mu twɛ nyame